Yenya bema poli. Yese yede no etwa eye baba yara agoprama ho. Asia ansa ani akopɛ ne prabre. Ne santi abusua ne adɔfo Edward sia ayoyo. Enya baba yara kotoko Sporting Club no kwa na wa ha. Phobia. Ai. Has forms so ha. Ni wadu bia say. Ghana Premier League ni dia fana. Ana wa ha no ma.